Nyom oha aduanan. Nsane Awurade, ebotane a okyerɛkyerɛ me nsa osa, ne me nsa tea akudie. Madoye ne mabankɛseɛ, abantentene ne megyefo. Mekyɛm ne die medwane mekoto ano a obrɛ me man ase hyɛ maseɛ. Awurade, onipa ne hwan a uhu no, odasani ba ne hwan a wodwene ne ho. Onipa, ɔte sɛ ahuhuo, ne na te sɛ sunsum a ɛretwam. Awurade, kuntunu wo soro na si fam, keka mepɔ na emfiri wisie, pa enyinam na pansam wɔn, toto wo mema na sɛe wɔn, tene wɔn nsa firi soro no ho a, hwam me na yi me firi nsuo akɛseɛ mu, firi ananafoɔ mansam, wɔn na wɔn ano ka nsɛnhuhuo, na wɔn nifa yɛ atoro nifa. Onyankopɔn, mɛto dwom foforɔ mama wo, mede sanku a ɛso handu bɛto dwom mama wo. Sɛ wo na woma ahemfo di nkunim, na wogye wakoa David firi afena a ɛnyɛ ano. Hwam me na yi me firi ananafoɔ mma a wɔn ano ka nsɛnhuhuo nsam, wɔn na wɔn nifa yɛ atoro nifa, na yɛn mmabanin ayɛ sɛ tennui a ɛnyene yie wɔ mmerantebere mu, na yɛn mmammaa ayɛ sɛ twea so adum a wɔasɛn no sɛ ahemfie deɛ, na yɛn asan ayɛ mma a woyi mu nneɔma ahodoɔ nyinaa, na yɛn nwan awo mpempem ayɛ mpem dudu yɛn nsase so, na yɛn anantwie ho atua wɔn ho a ɔsɛeɛ ne ɔyera ma wɔn mu, na abobo a ma yɛn mmɔntene so. Nhyira ne ɔman a ɔte sɛɛ, nhyira ne ɔman a Awurade ne wɔn Nyankopɔn.